Obia kwa baba before JC with the name still remain or before back up. My papa feel the next a blessing and one me baba jia because I have blessing house Pentecostal church into ura automatically blessing also the biko. Na mama to me papa there me papa is one person asem obeka to one or kato one na afede obia start pick and then asem bo why be kan on the platform say TV the kind of content na dey to TV show no ayebu haha ama ene ayesi ntibi ama nkofo bibiri yakasa afa ho say asaba back say flood ase oman ni nyina yakasa flood and say nsuyiri ena age oman gan na aboso ama his royal majesty otikokoso akasa papa me ma akwa baba obi for Jesus na pome adom yen chiadofo ni starting free royal majesty there no me church obi a prophet Peter ne aka heaven bed wankobia wayo heaven zongo any obi kuru and it is US wow and a heaven bola and it is Dubai it is one call heaven there me Ghana there akoko background so on fa so Ghana say heaven Ghana there actually you go be international ya kwanya so celebrate before GTV papa they say last week you did nkomo and the topic na attack here was social media niema na pop ba ha no ano ya yedene na ma ekunkum ni niema eba His Royal Majesty ababa bekasa obekasa ya wasi sese Galamsey no eje oman ne boso ama sese no ensuo yiri ba bia enwo se ensuo fa kura na ensuo fa na the problem no yemfa problem ni bebre ne ma ayefofo no politicians no. Do you think say na baby hona nankada this is the time na was na kasa na say ne mirimu anu akasa ya menhira the site here etifo nyina yeah on say asem we de anya asem a free say ye shine dwumedi asem yenka ho asem yes yeta aka ho asem yes na Ghana no mehunu say yenia ne yedi oman na bro yenia ne yedi oman na bro ena yenia so ne yedi oman ne nya yenia so ne yedi man ne nya ade ba ko a meminim ne say enipa bia na yede oman ebe hye ne nsa ne yede oman tumi ama no se omu oman no wonya betena banwu adwane so a onfo oman no ho biem wodwene ono nko an yie yo ho ane ne tim wona atwa ne ho ahia nko a ho ubobo samsa ade yenim se oman yo problem say ensuo to ayo problem dada yes saade no atena so many years yes me hunu say aban bia ba amwa fight etia saade na sia no kwan yes on say Ghana ankasa no ade ba ko a me hunu say ye tena ho ma ade ni siwie yes ansa na ye beye bibia fa ho a yaye enti oman no ne dachi ankasa no me hunu asama papa kan wate wo so my Ghana ye panifo no wa hwa hu se motena se ma asam ne baburu ye so wie ansa na ma solution to it ensuo na starting no no me afa na obi be solution wa wura ensuo no wie na afa na be solution prophet Peter Amankwa aka have bed then ne twetwe nkoma me ni ade ba ko wo mu ne Ghana mamu akwa ye se akra opapa no o maama ewu agya no wow na wonim se opapa no o maama ewu all right na emo mo maama ewu ye na opapa wu ye na akiri no onim ajapade a opapa na o maama edigya no yes uti yempanimfo na yemo wo mutumi mo betena ban maso no wo mo hunu Ghana so mfaso yes enu ntini ya to oman no asawram yes ensuo ya etoyi mate se Kuwait there a block cry mate yes ana mate se atafoa Balekesi road ehonom so no yesi nsuo na safa ekwan nim nyina enye Kumase nko a yes akra nyina chebi cry there ensuo no V8 grant mi nkroso na mi busa se oman no empanimfo yes wo monten yes wo monhuni enti die na ye ya afa ho enti ye tena ho ma oman akwa how kase asoche ye mu ama nsuo na kunkum ye wie ansa na ye beye bibia afa ho a yaya na say ye twen prophet Peter Amankwa aka have bed be so kire se ye ntene ho ma oman eni enya egukum yen ye nwie ne empanifo ni bi mfa ye friend say student mattress
any even enko pen for say yes ceremony we no it's high time also me just maybe you be read this year yes because I'm a Quatria mountains prophecy by said this year in so beto na wudie ne mojasem ne saa bone ebedoso wow na ebetimi a oman no ensole ne nyina ye mompaye na yensene onyankopon asomdue emo oman Ghana no onyame ahoɔden enihene empaibo nko aso ntimi nsolve problem yes obo mpaye no wantu anamawa ete se de wafa kapuma no wanya dai wanwem yes ye bom paye ni wi a de ma mpaye ne ye adwuma ne se ye tu mpaibɔ no ho anamon but ye bom paye na wi empanimfo betimi etu anamon me ya solve sa problem no obi ate ada because kejeti nyina nso flat se ya ye ba beto abai wudu obon se next year ana 4 years time ye beto abai ehonom ne ye behunu Ghana mpanimfo ye bepi abonten abekatwi anenam asofo ne nsolema so awura ensole demo wobia wura so demo a wode brofo to nchen wow o tira so onim twika onim se wonte brofo kra but yenya to aba na ma ne se kim no oba benya Ghana president edipe wasesa ne kasa brofo nko na ode ye adwuma oman soso a wo chechena wo to kasa etwene no wo man ni future yes adentina meteme memu wo ma me mfa me kasa enton ade wo ma me mfa me kasa enya de mepe na fe wo pese obi kasa no ye kwafa beka ye de ho ne ye de ne totwene na be den na wo man yetimi ehunu ye daache ane ye fapem ane ani suade no ne ye botaye ane ade atwase ye ema oman no so ba mfaso ema ye daache wonim sa Ghana ha sa akra ka brofo a obi a respect na sa akra ni nimade waben me ba we do waben but me start say me katwi a akra obesere me yes adentia uyekolo mo wo ko China ni won ka brofo wo ka ne krom kasa wow what you say kwasi broni wo ba ha kra na twi no wotepa obi atena so many years katwi watena ha bo akokora wotetwi pa that won katwi waka brofo ba wodi na temo a wodi twi be yi wano am wahunu se woti twi necessary yera yinchi ade ba ko owom nie Ghana betimi aye Ghana ama asundue aba yes se ye nyai MPP ni NDC anto antwene wow ne ya ma oman dache ehia ye ne ma politics edi yetinimunya oman no fapem enye ye da Prophet Peter Amankwa AK Health Bed was say Ghana si antu MPP ni NDC antu enwu ne anwene the nation benefit ne the argument of politicians are or me politicians on be tricky ya mo man enye ye da because baby edu ese ya no minia Akufuado time a wo pe Ghana president no wo ye ne campaign no o se ye tesika so accommodate what you say ye wo adai aban na wote so no na ni kumana wontimi mo wo man no enti ye ntoma no ye toma na oba sika na yete so no obeyi am obi aho atoye ye musase oba ye no sika no ewoye sika no waye afei a wono no obakọ na homegiem no de mete ye ne se wo apia bonte aba beka se de adure de gise nyame obem se wo se ene akuku damfo no momra ne na tra samo keka Ghana ni mo ahwe hunu se ti bia ne den entuam samo petumi ne de amokọ formal to den se akra bomaso a mo beda ha ama no bet ye de kokoro motitu aba na mam na munya power ne wi a mo man ne hunu se yenim nyansa what in common say ensu yina na efo wo man Ghana no nyame amfafie na ensu ne kunkum ye wi a mo bagye do ode ne kokromoti ebetim aba na mo bagye de andru kokromoti betim aba no so for na bisa kwashiwe do you think say ya hemfofo no omo boaya na because with this you complaining say politicians na mo sense ase no omo so no ntimi play ahemfofo ne sere ka say no mo so ntimi play role bi say Obama sa so se bia Obaba betu Galamsey mempre ma wonye obese mi nsuo nyame hira amen na me hira
Asante hene. Otunfour so. What take kokoso. Nana ye boy. Nana insha enka. Se ahemfo nyina betimi etie papa ya. Yes. Enke be ye. Yes. Because wahene wo wani so ade hu papa. Emo oman no. Yes. But won na etwa no ho ahia no. Enti no. Yes. Eniama bi wo wahene wo nim ho hwe o. Yes. Wono de ade ba ko wo mnie. Ka obenya nanka asanteman ne Ghana man. Yes. Ya hemfo edi ye hu ni tesade wono odi ne hu ni. Yes. Because obaye na what I say se me no me fa kire be hu no ohene bi a wote akora bi ase a na mabra ne bi a 20,000 Ghana cedis old Ghana 200 million was wo esase a wa ha nyina ya media wodie koko na eguso no ye temamufo ne dia wo pa am obi a 22 million tu koko ni tugu gold na e wa asase na asesako ye de nyia na se de be nya bi edi omodwene ne omonnwene future eno ana ma wo man no edache entime nya krabehwe yes obi atwa prentek kwa brochire yes okohura brochire awose abrochire fe yes na enka wo man no ye fra no US no sanka omo president ene omo hema ene omo ade no sanka omo antimi antena se anwene wo man no kwan ye befa so asiesie wo man na enka US betimi ahwa betimi aba ye fe ama ye ntimi atwa taxi akwa akohwe ho ana what is na prophetic no sempanifo no omo US president omo US omo antena se anwene amplane anstrategize o man na enka wonkotua the ungotwa Dubai eye krabehwe yes obi atwa tekte oso okodi ni birthday Ghana susu chain Dubai inti Dubai na ye twa tekte kono Ghana chain Dubai eno nti honom Ghana honom president no sanka wodo omani di agro no ama papa ye ne ntoto ye papa anya adwuma ene wansiesie kuro na makuro na anya neat ama honom anya anika nso wo nyina no wo de ya ade enti nso wo nyina no tua sika mpo no waye de wakohwe Ghana ye gold ne ye diamond ne ya ade na ne ya bepia ko Dubai ne de akoye kuro no fe shepe Ghana no mpanimfo na ahwe ye duru mere bia wano betia obi ama obi akase wo mu ade ba ko wo mu nie sa ya hemfo no betimi asole ya gina won betimi aye ho bibi but wo mu ntimi enni bibi aso gise aban na woteso no wode na adwene ma mpanimfo no wo so ya hemfo no no wo mu tena sisi nkonya no wo mu timi de pepepe ye ne ntoto ye ne mmara ne nhyehyeye ye adwuma sa hemfofo ne ye wo ma famu de na aban na se me mpene a wo mu besi akire aye ne ma bone because asema prophetic over gurus and omo di Galamsey gurus ni bebre politicians omo so na edi Galamsey omo so na ese man and ebe kakra no nsuo ye de bedware ye de be no aduane gise ye koto sase water wonim say ya toto ne mamu ama pure water no nice na ye 30 pesos yes say ba ko ye 50 pesos and cry 90 pesos enti wonom mienu a 1 cedi Kumasi asem na America wonom mienu a 1 cedi enti mo ta anum nsuo pa okay ya wagina camera ya chi wo he na fu a wo betimi anum nsuo gra wada ko nsia enu nti na wo hwa na se ya mani chop money 20 Ghana wo beti woni no order 6 Ghana na 10 Ghana adum nsuo ono so na mtimi se gobe wo pe enu nti na obra wo pe gobe ya wagina camera nchira wo bo nsuo enti dako obanum nsuo 20 cedis ano adene yes papa ano adene yamma ya yetimo no enkensuo ya etoyi kwase broni anko obeso nsuo no e de afan fidie masone so yes na wode agu baabi na hokyere ba wayi nsuo na amaye yes enkensuo ni ntimi mesaya de enkensuo ni timi beboa yen Ghana nsuo atwa ye ho ahia bet ye de Galamsey asensuo ni nyina sese wokọ ye maame no ye papa no mo wo mu wo enkron ketewa mu no wo mu kọ akurase a first no wokọ afuo mu a nsuo na deda kwan no ho nyina no wotimi fa gallon na wasabi na odura afuo mu a wanom sese when na pure water wokọ afuo mu a nsuo bekum because ye nsuo no ye the poison aye de egum enti abai wonte abai wo hui Ghana mpanifo mu we yes ade a wo mu ye ade ne se ye nchani
Ya kwaje sika be ye oman ni ye. Ya tena premo ya disika na eba no sika no ameduru. Yes. Woman bia so ye bobo se akekere woman na eni develop da. Oman bia ye bobo se akekere man oman ni develop because da bia ye areas we akire. Da bia ye deka enkofo dan ka enti oman entimi nkekere da. It's high time we see the welfare of the nation than the welfare of our pocket. It's high time we see the benefit of the nation. Daddy, do you think say Ghana democracy na boy kabima min kabino a boy anasa nka ye ne say Rollins amamu no autocracy nanka or no decision to why no ananka nyina efolo. Na ade ba ko wo ne. Say Ghana be ye pa ho. Can you no? Yes. And this ni MPP. Yem paki wo mu nsenchen. Yes. Say ye hu se wo mu akọ school do akire no. Wo mu ntime mo wo man no. Wow. Wo mu ye temamufo a yan ko school enuru akire no. Yes. Wo ti wo mu nkasa ni mu bia o man no ho dadwene eda won so. Wo man no ho sukom ede won. Yes. Enka Ghana be ye yi a. Enka MPP ni NDC wo ma nwayen because wo me enu nko a na te o man agwaso. So many years. And ye do a man in your sa besina. Oh, na papa bi ba efra brochi ba ye. What the neighbor kwa schedule. And a police called from intelligence say a conform mumuna a leo a minor man de akra na bao. O mobile no ye beche minor what the band by any ja conform. Do you think say TV ya hwe dan pare IGP o hwe bia na akonfo age so ma His Excellency onhwe bia na Illuminati fo age so ma enne nkran ketenkete timi ka se wunya 40 years na ye dey wunya say na ye dey e dey na yenya mfa ho because as ye mpani fo me nya sure se bia multi TV ni decoder abaso mo hwe bi because niema e wo so loto ni niema na age so aboso sekundan ya me shira amen wo mu hwe bi pa so wo mu hwe bi a Opa dipeni bi atem. Opa IGP a wo kan. Fa ni Jimmy ne kwase amema no. Na hwe so won somo obi me o mechi usesi a. Listen, omo hwe. Wo mo hwe pa. Na ade ba ko a wo mu nie. Ade ba ko a e wo mu nie. Ade ba ko a me pese nipa bi ate ase ne se. Yes. No one nim say asofo no na emoa o man no. Yes. Enu nti say ya ka asofo anu atum. Ah? Yes. And ya ma konfo kwan. Yes. Akotofo kwan. Yes. Saka wafo kwan. Yes. Fasika beje sika. Wow. Lotto ekoso no. Yes. Wo mo TV so ni social media ni Facebook. Yes. And ye bu amanfo zan nipa. Panini ya so ofra brochire de ne ban kwa akwaje sika duru. Yes. Ya che no. Ni ya che no konfo na ode akora ne koma na mo woku na ye sika duru na ma no. Wo se ye ja no. Ma men kan se bi nchiro. Me ye konfo na maka kire o se me yesika duro. Yes. Metimi aboa wa wo ba afa ne bra. Yes. Na wo de ba na ba. Me no mi enu nyina na ye san kyekye no. Yes. Enti ya kyewa na wase ya kye me. Se ya kyew ni ye jame a. Adwene na ewo metiri mu a metimi convince wa me ma wo de wo baba ye no. Sa adwe kro na no da so wo metiri mu. Me nya wa me ni obi foforo. Wow. Ghana wo ho. Yehunu dua na na yetwa so yintu ase. Wow. Nti e ma wo man na nkasa na yintimi nkoye nem die gina na yigina. Yehu dua na yetwa so yintu ase. Nti da no problems no real current e ba ne adeche a wacha 3 days 4 days na sa babio. Ene enso eyiri bai sa every season bia e benya problem. Electricity problem every season bia Ghana Kwame Nkrumah akoso no dam na oyeto ho ne no an yedidi hu abeprim sa bri asa ye mpanifo no apostle na prophet na akasa ade ba ko omuni sese wo hwe kumaseman ene nkraman a na awra ho. Yes. Sese enso ye etoi hwe fi pa atwea begu krom. Yes. Kuwait wo worker nipa 4. Kuwait he ya wo worker nipa 4. 2 awu. Yes, 4 no. 4 no mu 2 awu. Enti e twen say every day bia na nsuo ni be yiri na akopia o akowura nkofo. Na nsuo no so nya this year ya na nsuo no ha ya ni o. Every year. Na mi bu abusa se. Enti wo man na yankasa ye de ekokromuti eto aba eyi panin so wo medi enso no. Ni dwumadie pot ye wo di abo wo man no. Ene de ho hen. Yes.
say tax a yetu ama aban no mi hu akontabuo bi obuma ye yes and once MTN for so wasan wo ma cha hyehyɛ e-levy no say obi koyi sika obi asend obi sika 100 Ghana nko koyi no de ato nso obi ana na nso ne yatoto yatoto bibia wontimi ntɔ petro ne ya se ya ayɛ yatew ebiem sika ya Ghana sika ya ne nkasa ya pegu ho no sese na ya se yasa kwa akɔgye bosia ana nkɔfo bi o mo bɔ bosia ya fere o mo sɛ IMF yasa akɔgye bosia asa abɛka ho enti na me busa sɛ sika twetwedie nyina ya kɔgye yɛden tax a yɛse tua ka ho every day wɔn man sika kɔ aban ho no enye sika ketewa enu ntena yɛde sika na nkasa ɛyɛ den enti Ghana mpanimfoɔ ya mobu wɔman enti mudwumadi pote pa yɛnyina so mfa mmɔ yɛn nsɛm ma mo no ɛne deɛ wɔ enka ebetimi a ebeduru campaign so a enka wɔmamu no nsɔle ntia Ghana mpanimfoɔ ne yɛn sisi wɔn campaign anokwan so owura waso dem apam no yɛne ne yasoso wɔ mu so yes what I say wɔn ba nkrom so wɔ bɛyɛ campaign sinikwan yes MPP ni NDC yansake wo mu a o ma ne ntimi mfo hwe Otunfour santehene yewura wote kokko so boy mu ma nana ade ba ko wo mu ni yes sanko wa Ghana president a me kamepe yes me so kamepe ye beto aba ene ehunu se nanan ne so won fa so yes obi wofre ona ejina MPP ni NDC no wofre wo mu mienu na do wo mako wo mu dem wo matena se abato no koso aye kan no na wotu wo mu fo woni wo mu bo nkomo na tese o mu makoma aye de psycho makoma abafo wo mu na ye adwuma yes ye kanipa wo se yo nu akoma ne kwanto kwasi wo de nyame mfasa mo manu sisimna so yes Otunfour santehene se wonya kwa na kura ase ya ana wokɔ na kra akyi a ye behunu se na so wɔ mfaso mo man Ghana ya santeman ko yes ye nyai politics ekyidie ni amfa ye ni antofom ni anya baako nya bronko dokoronko nya santefo nko na anwonafo nko nya mfantefo nko na nzemafo nko nya kwawufo nko na ye frɛ ne se tebifo nko a ene ye nyina ye baako kan ho abom ene ye de politics edina nkyɛn na afo ye de ni atofo mahunu se wedie obetimi abo ɔman no emfa ho se oni NDC emfa ho se oni MPP obetimi abo ɔman ne ye nyina ye one ne de ne betena so a so anye ne ye na next 4 years no ya say yi ne fraud de fofora ba wo so anye ne ye na ya say yi ne fraud de fofora ba wo be hunu se de obeba time no obeyi ne homework yie amo man na fa no ntoma pa ye de efra wote wo ma wem se trotro wo fo trotro a ebi a wo kokro mu a wo firi bi a kotei na ekwa obefa wo kotei to Tag Junction obe no sopi na Tag Junction no obi wo kro na wo sanfa wo to Anwaga Junction na Anwaga Junction nso afa wo etu kejetia enu ntine won ko kejetia meduru fie no se won kuta just 20 Ghana cedis a wontimi nkokro mu ma enso so nka wo kuta just 7 cedis a etimi nkokro mu esa de wo ba ede na wo man scores we petro yintimi nto what you say yetu wa yire wa ha ye bibia wa ha sesei yenuane yedie se nyanyame adom wo to nso gu o man yi mu aduane beba nka aduane nka yentimi nto enka komo beba Ghana ha no enka komo beba Ghana ha no enka yentimi nso ano minia awe hosem nyankopon na wo ye nunkumfo a wotumi ade nyina ye no yesu frɛ na ha na waje yen so ye ne asofo ye a wo man mu ya sɛ matre mumu ye no ye nso ne yenkotodi ye di gu fom hwe mfifre tebe yes yenkotodi ye di gu fom esre nyame babo esre nyame aso die esre bone fafre ne boja samu a amanfo kagu emoja ebru so emoja ye kagu ye se ye kunkum ni powerful kamoja gu ogana ha no ye ne ku yenkotodi anum sre mo man no no man no so nyame ye tie so frɛ na onyame atonso pagu o man no na aduane aba me nya edi enso so yesi asofo yenye IGP nsole
akonfo na dɔɔso yes IGP nsɔle azafo na dɔɔso yes IGP nsɔle ɔkɔtfo adɔɔso IGP nsɔle sakawa adɔɔso IGP nsɔle ewudi ayɛdɛ adɔɔso wei ninti ne yafrɛ sɔle ne gya asɔfo life ma wo mu because ene papa kan ni nyina wie IGP sorry dia ehia woni sorry na ewudie na dɔɔso because within a week me ankasa manim matima count 9 people confirmed dead ebi ewu om dem ebi ewu abonten ya twa bi pass bi sese de na ekoso ewudie ne dɔɔso do ya ne prophet Peter papa tia ne mfa adwumadie ne nkwa wie because na de heat na na wabɔ ni nyina ene abre me tia obi bia prophet Peter ni aka have bad one kobia why o na sra wo bebre oman no mama ye nyina ye nsore ye nke ye homom enye se ye taa wo bi enye se ye mu ade oman na esen oman na idija penifo mo nsore ye nyina ye nya baako wonsom woni nipa prae wo ho yi baako a ebu wo ka bom a emu ye num se mu ntie ye mo ne nsem papa wo ye mu obi ni mu a obi tene akora to penifo tu aprafo onyame nhyira na onya okese na ma wani na ho na bo bra yie ni emfa papa ye nunukuredi nkyekere oman no na oman ne be ye ya efiri ye ne a nyame nhyira oman ne be ye efiri me. God bless you. The name still remain obofo ba ko me ne prophet Peter Amankwa aka Heaven Bird of Blessing House Pentecostal Church me say ha de insida fie ma beje me de also bra na beje odie. God bless you. Me cameraman Poke of Poke TV ono so de gire chiri dan the camera no. God bless you and stay blessed. Bye bye. Wow.